soma Mose ebaye ebegye ne ma afiri Misraim kwasum onyame soma na ko a John the Baptist ema ne bedi han no ho adanse enti sida beremunie Awurade Nyankopɔn soma me sɛ memmra sɛ ne dinfo na mefa ehintasem ema ni menyina adenti ana petuwo yare aware seye adwuma seye edoso ne nipa ntimi eni nemre so aba dienti a nyame ma asoafa nyame de bia aso Nyankopɔn emfi ne ma enti ye Nyankopɔn no ontime nye ne ma biomu ana se nipa bone ena ama Nyankopɔn emfi ne ma anenti no Nyankopɔn asoma ne dinfo se memfa sa hintasem nyina emrem enti se nyame manya hu ahinta asɛm yi nyina wia wa hyɛ me sɛ ne dinfo sɛ memfa ayaresa ani ɔgyeɛ mmerɛw baabi biara wo hyɛ me anasɛ wotie me efi biara wo nso so wobɛdi wadanse enti tie me anasɛ hwɛ me live ɛwɔ Sompa TV anasɛ Sompa FM adwoada ekosi ne fiada anwumere nonkona kosi anwumere nonto de biara na me ne wo ɛbɛbɔ mpae oni Onyankopɔn dinfo si dankasa ɛwɔ number we so 0557 000 967 ana yema atifo ni ahwefo nyina akwaba ediba sida awa program so na yebeka cho se anidie mu enifidie no enfiri ha ene yentina kosi abiye na asafo rade ni chira ne na ado bedo ebredie imechi na yentutu medie no enhye Kristo nsa yendima fo ne abankase ena nyumrensu yede no nyamawo amen yeda wase se Kristo ne yenkwa ache ebremu ye jaju medie ehye wo rade nsa se wo wabasa so medie so nama atiefo na enchira na woma yemfa wonase yeda wase so ni adoniti amen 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 ene Kristo rade ni ya dofu Kristo ame so wa ni amasa ni sha na otu yase ene ne da otosu yeda rade ase wo paso so no rade ni ene di enye ni penyi na na da bia ya kase rade emo modi ni yese no ni edi ni yese wo nkwa na ta chama na wo botu mo de mo fu sane na wuti ni koti mi ba ene yen enka omi en fast da so ko be rade ne wa ma yan kwa no yen peja ni na yan tuntum bi wa na ya ne kase shere ni ko rade ni tumi abu tumi na so sa Nyankopɔn na onyane Lazarus free wo wo mu no onyame wo kasa ma kwa so chi ya sutie no onyame o ti fo no ti bo ye no ku mi ku ye mu no na me no mie no ye kra ada so ti ase sa nyame na me no ye na nyumre ya sora ni nyame ya ne kase ena nyom to fa ko ya ni di oni ye na di no ye peja wudi na sibla ja wo yo nyame Jesus
Jesus, who you nyame? Ye peja udi show di kunkani munyam. Eni munyam kan udi wa wadi kun mama ye. Kristo, who ye rade? Wasana di wo yene. Omaya di asaba. Eni mbeya utefu ina ka amen. Amen. Hallelujah. Amen and amen. Yada onyankopon ase edem ha ye hot pa nyame tumene na ho ode asane. Anwumre yi so eyesida awasunie. Yabesra se ba bibia obi abetwe aban wa fidie no eye Sompa TV ene Sompa FM. So wo Facebook nso a gina soma yen na nwosra wadam ano saa na eba wo nchen eyesida awaso. Ebre yi de yehia onyankopon nipa wie ebre mu obeka awurade ahintasem ene no kwasem na ehyiran kan awurade se wa maye baako. Ye firitie ye papa nansan no ehuni se ampa
awurade nam no so the bible ni mu ahintasem wurawura mu ɛmɛ nkrɔfo nya wɔgyeɛ ɛne fahodie na nanwumre nso ɛwosra no ɛne nyame tumi ayɛ kɛse wɔ papa no so na wɔdam ha sabere bɛkɔ Bishop Albert Sakikwapon enchen ni ama na kwaba papa yɛmo akwaba ɛbɛ afidie so asafo mejo so na mompo mu ti sai ɛnɛdɛn nyame adumo Bishop nyame enhyira mompo mu ti sai nyame ho yɛ pa ɛda otumfo nyankopɔn asepa ɛna nsuo na gugu kakra wɔ mia that's right nyankopɔn edi ne hene pa ɛna anwumre ma memfa akwanya so na mema Sumpa TV ahwɛfo nyinaa jo na Sumpa radio so atiefo nyinaa mema mo nyinaa jo saa nso so na mo amohwɛ wɔ Facebook YouTube ne Twitter no so nyinaa ya mo nyinaa akwa baba so nyankopɔn hyira mo sɛ mo sɛ mo mrɛ ne mo adagye na mo ne yɛ som Sida Awa dwumadie no so ye ba dwumadie so asɛm baako pɛ ɛna yɛ de bra hwɛfo ne atiefo sɛ ɛhefa na yɛ gya no mo nyankopɔn Abraham ni Isaac mu nyankopɔn no wɔ yehu ne sɛ tetebre no mo kwan nyankopɔn ɛma na basa so gye ye na gyanom ɛyɛ wɔn abrabɔ mo nsɛnkyerɛne ɛma nipa nyina ho nyankopɔn tumi ne na hoɔden no ɛkame ayɛ sɛ yɛbrɛ so yɛ ebi hu ne saa na ma nipa bebree dɔ no ano adwo na ɛno nso so yɛ hintansɛm baako a onyankopɔn aka to hɔ ɔsemmerɛ no bɛkɔ awie a ɛnam amumuyɔ a ɛbɛdɔɔso nti nipa bebree dɔ no ano ɛbɛdwo ɛno nti na Awurade nyankopɔn asoma me sɛ memma na me ne ma nyinaa bɛkasa na ne ma animra wɔ ho so ne wɔn a wabama buo wɔn a watɔ baha ɔsɔfo bebree mɔ mpaeɛ biom bebree nsua nyame asɛm biom dodoɔ no akora nkɔ asɔle biom sɛnea yɛn nananom no ana meka sɛ wobɛte na yɛsɛ Roma before bɔ asɔre dɔn praise before bɔ asɔre dɔn Methodist ahomakye nipa kɔ anwummere sɔre nipa kɔ ahomakye sɔre nipa yɛ home sex ahodoɔ ne anwummere sɔre ne sese ɔsɔfoɔ ne nyinaa ɛkɔ enti ama nyankopɔn so enum onyam ne nyankopɔn na taba na ɔde kata ne ma so no ɔsɔfoɔ efiri hɔ yɛnhwɛ sɛnea tete no nyame suro si wɔ emaburu ne mɔfra mu ɔsɔfoɔ na wokura wosuro sɛ o maame no papa wɔ okura ɔde adamfo bi bɛbɛ fie ankame aba sɛ ɔde sɛbi ɔmpana bɛba na wode akyɛdeɛ bi kura ba bibi kutawa o maame no papa bisa wɔ sɛ saa deɛ no nya ne he sika wo nya ne he na wanhunu asɛm ka no kɔbɔ sama obedi wɔkye sɛ ɔde wo kɔ no wakɔkyɛ no wadamfo aso yɛnhwɛ ewiye bere mu sɛnea mamunu ɛsesɛe ɛno obi awo ne manyina gu kristosom wa wo ne manyina gu kremosom anso so ɛnɛ yɛhwɛ sɛ esu ne ban a ɛne yɛhunu yɛ mabunu no nyankopɔn na yɛsom no nyankopɔn no wɔhe a wontime mbɔ yɛagya padeɛ ho ban ɛna amanfoɔ ɛsɛe amanfoɔ nnuama obi abrɛ nipa bi de dakopɛ asɛe de obi abrɛ nya mfinhyia bebree obi ne kura aware ɔsɔfo mu ware sɛbi adamadwa so ɔsɔfo ne adamadwa na bi mpo na ɛno na ɔmotete so wɔ dam ɛne nyame ahyira wɔn ama ɔsɔfoɔ ɔmo asisi sɛbi sɛ nhwehwɛ dan aso na aware ne gu aware ne gu tama na ahokyɛ no kura wɔ hɔ no aware ne ntimi na ɔdɔ no hɔ ɛna ɔdɔ efiri awadem na ɔmo bicycle mpo na bi ni hɔ ɛna ɔmo oni transport aso na aware ne gu adentia Satan ye adwuma adenti na nyankopɔn teme ɛma nipa ni wɔ mbrɛ so aba ɛno na nyankopɔn asoma me sɛ nyame ma yɛni sɛ mmra yɛn ho so bio na yɛn kɔ tete atempɔn deɛ bia yɛn nananom fa ya ɔsɔfo mo nya home ɛma wɔn kra ɛfiri sɛ Psalm 91 nyame ahyɛ yɛn bɔ sɛ de ɔte ɔsorosoro ne hitabea ɔbɛtena otumfo nyankopɔn deɛ bɛ na ɔse yɛwurade sɛn na taban kɛse na ɔkan kɔ a ɔse kɔ wasoma n'abɔfoɔ sɛ ka ɔsɔfoɔ obi a ɔhwɛ yɛn na ɔtie yɛn no kɔ ɔmbɛsoa wɔ
na won 9 po anye den ene de na ekoso ene obi abama bu osofo impa baba na omo fasting 40 days 31 days mountains atwa mountains broto ehihin osofo hinfa adumfa osofo enjo bi kra so ma enne nyame asem na eba no ebe mo hu se sa o won pai bobo o adwuma ye na ansa na no osofo moma ebusuan omo sai omo mre to won data na omo ne yesun osida hour sam radio fa phone no na fro bi se ene nyame asem na eba no anu ohye my god ka kire hunua se on fro bi fra wabusuani fra hunua bi na ka kire se sida hour no nyame somfo na ba na one na pamfo na aba na nenso so ye bedi mpaye ye bedi jawa fia na nyame be ye nyame osofo ye mo akwa ba mra Bishop Nyangopon Enshirao Aisha Dauda ewoso Sana Rutra Samuel woso David Kemafo ewoso Ochire Gladys ewoso Mary Sam woso Frisia Nchua ewoso Rutra Samuel woso Emmanuela Duodu ewoso Damkwa Bright ewoso Benis Japan ewoso Sefa Jennifer ewoso Sumenin Root ewoso Bismarck Avio Abasagi ononso ewoso Asari Henryson ewoso Mary Ayeyi ewoso Rashida Abbas ewoso Monica Owusu ewoso Linda Owusu ewoso Ena Ivy Ofori ewoso Tony Akuta nso ewoso Joy Ajay Brenya ewoso Amasewa ewoso Nana Afia ewoso yes Obofo Rich ewoso Reggie ewoso Noble Queen Hamdi enso ewoso Ena efe so Jau Matilda enso ewoso na mishra Georgina munyina ayambiri munyina ejira so dedele ya ma munyina akwa samre dia mon share link no mon share link no ma ahwefo ne atiefo nso so nya bi na yenche nyame asem boss lady na wotwe nyina no edadwo ada no ye di si ho se eyo odiman pa ya ye di ma ye ho bom pa ye ma ye busua na enura me no ko twerɛsɛm no mu ema ye hu se etwasɛm me no mie no yetime ema ye ni eba ye ho so na ye ni esese eba ye ho so nyina ye se ohabetu obibi wabusuani bi ato edwuma na owo mu no se wa ma ho ba mo mpa ye anya odima mpa ya na BBC a osofo waso be yehye wabusuani bi to sesi ade oye bi a obegya ya eden akọ ye hu se tete no na odima mpa ya so ya de ahia Yesu ye odim owu ye no oda so te na agya Nyankopɔn esanifa odi amaye enti yensua ya ye nyame nkrofo no yensua se be ye odima mpa ye na ene de obronsam de ahye nyame matim no aye sika na japade obi kura edi ama ne ma ne na dwuma ye fo kura ha no odi ama ne kunu ne yira eno na ma bronsam so anya kwan a kuma na okum na wia na owia ma ore mfi se na Job ne na busua ne manyina tifie jojo bronsam be wura ho no 24 hours and o se nyoma enti wo pa japade no so no no hu se uhia nyame basa se onyame basa be du wachi na wadi o machi boso me nyina nsemfo ayeyi a na ye ne ahwefo ne atiefo ekyeye echiwade a ye na awurade anim awurade boy en kokko se obi o ye echiwade bia eso ensunsuanso eba na baraboso enti ye sha se kra ye ka se ye nananom som no kra chese wo ye boni bi wo ho a e wo se ye den ye yi wo musuo enti tete no either say ye twa wasu ana say ye yi musuo ama na ni nyina ne se omunim ohawa de bebre oman no ni ohawa de bebre wo abusua ni wo ankasa enu ti no mo ye sa memre no na ni nyina no mo sua free eye twerɛsɛm no mu eye mara Onyankopɔn na Moses so a ode man na ansa na ye betie nyame asɛm no osofo ena metwa ahwefo na etiefo adwena baso obi se ohwɛ me otie me osofo so onye mbusudie bia nyame som osom
ɛno na ama nipa bebree sɛ asɔre no ebi sɛ ɔmo nkɔ biom no ɔsɔfo bebree nka nyame asɛm biom bebree dɔna no adwo ɔsɛ watena nyame fie asom nyame ayɛ ɔsomfo baa ɔsomfo bɛma ɛwɔ nyame fie ebesi nnɛ aware no ɔnya bi saa musudi a yɛka bi a ɔnya bi ɔsɔfo ɔne ne ma nyinaa te nyame fie ne ma nyinaa adwuma ɛsɛe ɔsɔfo bi etu kwan akɔ bi man so mfinhyia pii ne mfefo nyinaa ɛkɔba nyankrata ɔno nko krata no de tum kora yɛ mfa ma no ama sese wagya ne yere a ne yere ebi agya ne yere more than 10 years 15 years 20 years ontimi mafie ne nyinaa ne sɛ ɔnya nkrata ɔbɛfie ontimi nkɔ bi asɔre mpaebɔ bɛn online prayers mpaebɔ bɛn midnight prayers ɔsɔfo na efirihifa ɛnɛ wobɛhwɛ abusua bi ɔmo ho fɛfɛfɛfɛfɛ ɛma ne nyinaa sam hɔ ɔsɔfo bi a wo ma nyinaa ne ma nyinaa da na akɔyɛnsamfoɔ ne adubɔne ɔnya ne ba baako mmienu mpo na wadidi ama no bi adi obi hwɛ me obi abɔka ɔsɔfo ɔdwade ne ba nsɛm sam na koraa ɔpɛ ne bra ɔsɔfo ɔnhu ɛnyɛ sɛ ne ma no so mpɛ berew ne ma no yɛ bibibi a ɛnyɛ yie obi hwɛ me ne ma gu kuro kɛsiem ɔnte ɔmo nka ɔbɛte ɔmo nka ne yɛ awerɛhoɔ obi sɛ ne sika kɔma ne ma ɛwɔ ɔman foforɔ so ɛno na ɛnɛ mɛse yɛn mmara mu ne yɛnhwɛ ne nyinaa ne sɛ yɛwɔ bɔ akyiwade a yɛn mu bebree yɛgya no mu ayɛ a ɔsɔfoɔ yɛnhu anso nam sɛ nyankopɔn sɛ woyɛ saa akyiwade a ɛde ɔhaw bɛbrɛ te sɛ yɛ technician ɛyɛ azuka to hɔ yi a ɔboɔfo dadeɛ fan alata yi wagyae ofiri alata fa firi Ghana alata yi ɔnkɔ enti deɛ bi a ɔnananom ayɛ wɔ alata no onim na wagyina so koraa bɔ mpaeɛ sɛ bia me nananom ayɛ bibi wɔ alata man mu a ɛde nsunsuanso bɔne bɛbrɛ me a ɛnɛ obi hwɛ me obi tie me ɔnkɔ ne nkyi bio ɔma me sɛ wokɔ hɔ abɛyifo bɛkum wokɔ hɔ enti ɔmfa ne mma ɛnkɔ wɔ ne nkyi enti ɔsɔfo papa no firi mu no maame no firi mu no ne mma ɛhwɛ me bia yɛ asɔfo bia yɛ adefoɔ owuo krakrakra bi esi kɔmo nkyi a kɔmo bɛkɔ akɔte mpanyinsɛm bi a ɛwɔ abusua no na ɔmo agyina so de asrɛ onyankopɔn hɔ bɔde fakyɛ ɛnɛ baabi bi a asɛm no yɛbɔbɔ akɔ no baabi bi a na ahintansɛm no enti abusua bi ase hye ɔsɛ yɛnyɛ bɔne bia aso mebisa wo sɛ deɛ bɔne na wo nananom ayɛ ɛfiri sɛ onyankopɔn sɛ ɔtua awɔ bɔne no so ka awɔ ntoatoa so mmiɛnsa ɛne nayo according to Exodus chapter 20 nyankopɔn sɛ ɔtua nipa mumuyɔ no so ka awɔ ntoatoa so mmiɛnsa ne ɛnan ɛnti ɛwɔ nneɛma no bi wɔ hɔ a ɔmaame no mo ayɛ a ɛnɛ ɔmu nni hɔ nti nano yɛka no Lamentation chapter 5 verse 7 ɔsi yɛ gyanoma yɛ bɔne na oni hɔ emumu yɔno yɛ ne yɛtua so ka ɔn sɛ biomo kan sɛ kɔkra ɔyɛ bɔne no kɔkra no na ka ewu na adenti na ɛnɛ wo a wohwɛ me a wotie me no ɛnɛ ebusua ni nyinaa som nyame ɔsɔfo enye obi a na ɔyɛ bɔne o obo yɛ wo no tuma obusua bi ha onuamu nyinaa bi yɛ asɔre mpanyimfoɔ church officers ebi yɛ elders deaconesses and so sɔfoɔ ɔmo nyina yɛ adwuma enye yie ɔmo kɔ aware a enye yie ɔmo ma soso a nneɛma nkɔ yie ɛno nso so firi hefa ɛno so akyiwadeɛ bɛ na saa afɔ no so akɔyɛ ɛne kɔkra na ɔyɛ bɔne na kɔkra no na ewuo de a saa abusua nso adenti na saa nom ɛna abusua bi asehye afe baako ne pati mi wu bɛɛ deɛ wɔ hɔ ofie ɛnɛ ebusua bi tie me mpanyinfoɔ ne nyinaa asa ɔsɔfoɔ asɛm a meka ɛyɛ wokɔ ayi ase a monya akwanya kɔ ayi ase ɛyɛ ahwɛ nipa ɔmo gu ayi pa so wobɛkɔ no ɛyie pa so bi wɔ hɔ a ɔsɔfoɔ ɛtɔ da yɛde private cars ɛna ɛbɛsi maamefoɔ ne papafoɔ no bi wɔ dwa no mu na yɛasosɔ mu abɛtena ase ɔmo toa yɛse yɛnsanfoɔ ɔmo nkɔ kakra mpanyinfoɔ na ti ɛyie pa so anso wobɛkɔ ɛyie bi ase no mmerante ne mmabaawa nyinaa na ɛgu ɛyie pa so deɛ wɔnyi na ɛte sɛ azuka yɛkyi technician a ɔboa yɛ wɔ akyiri ha nyame nhyira mo mekyia ɛyɛ yɛfrɛ sɛ David soso a
wɔ nkran a ɔso so ɔbɔ yɛ chidom dedenden wɔ nkran hɔ ɔne yɛ friend sɛ otim ne nyinaa nti deɛ na mepɛ sɛ ahwɛfo ne etiefo tie nyankopɔn kɔ yi yɛn agyanom firi Misrim ɔde wɔn kɔ Canaan asase no so dwoodwoo no ɔde ahyɛdeɛ ma wɔ enti ɛnɛ yɛn kan kakra yɛntumi nwie bɛtoa so kyerɛ yɛnkɔ bia wɔtwerɛ asɛm no ma yɛnkɔ Deuteronomy chapter 18 verse 9 to 14 yɛntie deɛ nyankopɔn kasa kyerɛ yɛn agya no ɛberɛ ɔde ɔmo kɔ ɔmo nyɛ nnuru asase no so no waka deɛ wɔ asase no so nyinaa kyerɛ wɔn ɔsan de mmara san ma wɔn sɛ ɔmo kɔduru ha ma ɔmo nyɛ yɛntie firi ɔsɔfo Emmanuel ɛhɔ Mose nwoma ɛtɔ so nnum eti du nwɔtwe kyɛmu ɛnkono ɛkɔ no ɛkɔsi du na ɔse sɛ wonya duru asase a Awurade Onyankopɔn ɛde ma wo ne so a nsua amanaman no ne yɛ a ɛyɛ kyiwadeɛ yɛ no tie enti ɔse deɛ amanaman no ɔmo a mote kuro no hɔ no adeɛ na ɔyɛ wɔ kuro no mu no ɛyɛ kyiwadeɛ enti ɔsɔfoɔ ɛnɛ obi akɔware ɛde awo ne ma aware na wakɔware no ɛyɛ kyiwadeɛ enti enye oba bia na sese oware no enye bema bia na sese oware no ene ye di sika achi ajapade achi na ye de ware anso Kristo ni a wo hwe me nyame ba wo hwe me enye obi bia na ye ware no eye nyame asem no nyankopon kra hye won se omo kɔ wa ma omo fo omo mama emma omo mamerma ware ma omo mamerma so so nkɔ ware omo ma ware na ye chiwade na so mbeda ne nkase awo anso na dia na ekoso enti na nyame asem na eba na dia God have mercy mercy nyame ama ne hu mobro na anto abusua bi so a abusua no mase be hye aware no so nkoyie dabi efise dia na onana no aya ene adane nkase ya wo abusua no a wo bompa ya o mompa ye nko o srebo no facha o sreko Nehemia ne bompa ye se Nehemia ye obi a oye ye friend saying theologian kasa osofo o bompa ye according to Nehemia chapter 1 okotu nyankopon se nyame se ye bone a obe pete yen e dia akwa amamu na ye say ba be ka yɛmfom so a baabi bia wa pete yɛn akɔgu bia no ɔbɛ saa bɛboaboae enti ɔno Nehemia no ɔno ba bɛbɔ mpaeɛ no ɔsrɛ bɔne a n'agya fie ayɛ Sumpa FM ɛna ɔno so ansa na ɔsrɛ ne deɛ enti no obo ha problem na wonam mu nyina afiri maame problem a wonam mu nyina afiri nana ɔno na ɔsɔfo wakɔfa na ye hwɛ deɛ ne na ye hu abusua ofiri mu ɛno na ye adwuma na ɔsɔfo ɛtɔ da kora na okɔ wunchi a kromofo usi ya ɔmo hwɛ wani ma se o ma mento so o hwɛ wani ma na bo kyerɛ sɛ ɛgya butu akwa ɔfosan ya ne nana no na ɛba no mo hwɛ wani ma osa osuwa no mu nyina osa hallelujah nyame shira ya chia ya mekomu nyina nyame chia yenti osofo ni ahwefo mu nti nsem ni osofo to aso o se nsua manaman no ye chiwade ye ma wo hunu omu obi a o ma ne babere ma na ne baba efa wogemu okonfo a wo hye abosomkom akonfo hye abosomkom obayifo abeye aba beye odibisafo entafoyifo enkabrechirefo samanfrefo adutufo ene de obisafunu samanfrefo no mo amokọ emusie ye koye nuama ye de efuru hyedam ni efuru kasa efrise Awurade chiwade saa nuama ni nyina nipa ye nyina ye Onyankopon echiwade efrise Awurade chiwade ne wona wo ye yenum nyina obi bi oye saa nuama ni nyina ye Onyankopon chiwade na chiwade nti ana otu wona afiri wani mu nya chiwade ye nti na opam o mafiri na saase so se wo betena so wone Awurade Onyankopon entena no amudie mu enti wo a wo kwakotena saase no so no wone Nyankopon kotena ewo mudie mu wase na manaman yi a wokɔ akotu won yi etie abayifo ne enkomhyefo wo de Awurade Onyankopon ema wo kwan sɛ ye no saa wo ho omutie abayi ni sumade yoye ena otie na wo de
onyame ma mo kwan se mo kwa asase no so mo nkoye saa enti osofo yehwe yagya no mo ekoye saa wa asase no so de na to na ene obi hwe me obi tie me yehwe intermarriage aye ware no etoda o Kristo ni pa yehwe ba bi okoware ye wo som bi wo ho a osofo wan ware osom no mu ni pa Bible say esum ni han eni twaka aso ene ye di sikachi ye di ahofachi o oba no ho ofe be ma no ho ofe be ma no owo shape be ma no akoye den owo sika o ajapade a waye isle gon ho palaku ho we na no ate onemkasa eno ne yehwede ware kwasem enti yenya ko wuramu a na yakofa achiwade enti ye nananum akowuramu de achiwade aba osofo ene ye mmere nti emra onyankopon Genesis chapter 19 emra onyankopon se ohawe eba wo eye kura ye from se Sodom ni Gomorrah nyame suma na bofo free heaven se munko yi eye Lot ene ne yire ne man mfiri ho enam odiman paya Abraham yoye enti wo so say asu odiman paya wo odiman paya betima adwoma Abraham odiman paya ma onyankopon so ma abofo no se munko yi Lot ne ne yire ne man mfiri ho na osofo odi omo ko no nyame kire won ba bibi ani panko omo ko tena Lot akwadworo nti okoya so suwa ye te pepo eso he oni pa bi ani ho enti emana nyame to jase kro ni nyina wie ye no omokotena ye no na aka omo miensa nkwa na wa asase so Lot eyire ena wada ni nchirisie no Lot ni mama amienu pe na aka afa die omokoduru asase no nyankopon so aka mojafra ho asemo se obi oye mojafra enti obi hwe me obi tie me o maame akoye mojafra wakata so aso obi enim na odi awomo eye musu ofio o papa akoye mojafra ewo afie ho e na odi awomo enti obi enim abeye musuo enti tete no koye mojafra de na ye wo osofo wan ba bibia enne dabi eno ni ebusuan bi niam eye chiwade a eboman echiwade na ebusuan bi aye enti ebusuan bi asehye omonte ase okay obi ne nua ba ada awo obi ne nase ada obi ne ye friend saying wawura ebusuan ba akumu emumba emumma oni omu nyina ada Jesus enti ma menka cho say nipa ye friend say Lot ni baba eka che ni nua ba say omu ye ma mienu pe se no obi ba ma bi eni kroma osofo bi akra ni ha na yakasa bia ye be call the fellowship no hu ya no akasa bia waware ye enti ye ma ye papa nsa no enti maka cho say nua mebu wa ye beto ye be say ya enti say wante ho afiri ho a say nsa ye beto na sase so enti wante ho afiri be say ye wo nua mebu abrabobu agye say wa yire ho te ho afiri enti emama na say opanyin na akoma papa Lot nsa ma na anoma abro ama wakodem ama ne papa akɔhye so ama wanyem ade kyenye wakache ne nua keto ase ena anadwe memma oluma nsama no nom ye ma ya hwe ye a ye papa be wu ye nya ba ye so ya se be hye enti ye ne papa nda ne nya ne ho ba okay enti osofo ne enwumre no kache kuma se yensa ma oluma nsana no so eja Lot ase twabi ena anadwe ne ba kuma no se akoto ano Jesus Christ osofo eno na je wa na obetwa mfoni ne wo se na ese kwaso ye chiachi ahwefo de tiefo nyina ena ye twe ahwefo ne tiefo adwene si bibi so adenti na mu fie ho nko ana sa de no kwaso na mu nyina so mo so ebusuo bi do awurade o sofo ebusuo bu du kro bi mu asafo bi mu a on ebusuo na omo ye very good ebasika fam ahoden omo de omo bibia de omo nyina omo de share awurade no munyam aso ne oman ko ye mam enti bebi abamabu enti ene ye nhwehwe bebi bia the problem no ni hini no na ye ntak ne mo ho pai enti ebusua bi boni bia ye nananom bi akoye musudie bi na de ohawa ba enti osofo mami ani nyina akwo ma oba panyin no oba owo no
ɔto no sɛ Moab enti ɔno na ɔkɔ kyekyere kura yɛ friend sɛ Moab asefoɔ ɛna ne ba ketewa no nso so ɔno nso woyɛ no bɛn deɛ Ben Ami ɔmo nso na ɔmo yɛ Amon asefoɔ enti Nyankopɔn sɛ saa kuro nyina yɛ akyiwade o nti mo bia kora nkom na onre mfi according to Ruth chapter 1 verse 2 to 5 no Naomi kɔ kuro no mɔden na kɔtɔ no ne ma okunu ne ne ma nyina nti yɛ wɔ abusua bi how do ɔmo ayɛ akyiwadeɛ odu wɔn kɔ bɔɔ mo a you die obi wɔ hɔ a ɛnyɛ honam wuo na wobɛwuo enti yɛ nananom warem yɛ nananom bagimifoɔ bere na yɛ kana saa na so yɛ nananom no mo wɔ nyansa ɔsɔfo ɔmo warem ma mienu ne miɛnsa no otimi ka sɛ me ba me yere finfini deɛ no me kɔ wale no na lack wɔ no ho a metimi ayɛ ajapade pii na we na me kɔ wale no na lack oni lack enti ɔmo charge apadeɛ na asase na ɛwɔ yɛ amatwa no ɔde ama ne yere panyin no mfimfini deɛ no korɔ ɔba yɛ na ɛnkyɛyɛ no ɔde Kumase ɛne Nkran Mokala stores ne nyinaa ɛne Kumase Central Market no ɔde ama no enti ɛnɛ mepɛ sɛ betwe nyame ma adwene titie die Nyankopɔn nankasa ka fa saa kuro no ho na wo a wo hwɛ me ankyɛ bɛbɔ mpae yɛ mmerɛ no aso yɛhwɛ Deuteronomy chapter 23 verse 3 yɛmfa nto so MC yade ne ho na wɔ hɔ ne Kevin fan to so Deuteronomy chapter 23 verse 3 fato so na hwefo no hwepa osofo enkame yenti ose Amoni ana Moabuni emma Awurade badwamu tie o won Nyankopon na ekasa no Amoni ana se de ben Moabuni emma Awurade badwam ona won to aso etosu dumpo omo awon to aso etosu dumpo the 10th generation ponti ma enam se kwanya omo agya ayebusu omo mama na ayebusu de omo ayemojafra nti omo mama etoso nkro ko wale bia deɛ na ɛbɛka wɔ apart from 10 echiro enti ahwɛfo ne atiefo ɛhintasɛm a mepɛ sɛ me na wo kyɛ ne sɛ Onyankopɔn bɔ nipa no onyame de mmara ɛsan kan yɛ ho ɔse sɛ yɛbɛba sɛ yɛbɛdi ɔno Awurade na ahyɛdeɛ ne ne ntamudi ɔde ma yɛ na yesu according to Deuteronomy chapter 28 from verse 1 ɔkɔ no ɔse nhyire nyinaa bɛba yɛn so na from verse 15 kɔ no ɔse yɛ busu a nomi nyinaa bɛba bɛkan na woduru baabi ɔse asa ɔbɛma asase ayɛ dɛ adane sɛ deɛ bɛn ɔsoro ɔbɛdane sɛ asa ayɛ aboɔ ne dadeɛ ɔse asase bɛdane dadeɛ ɔsoro a ɛwɔ sɛ ayɛ kɔɔbere bibi obeye bia enye obehwɛ me obi tie me oye bibi bia enye yi obehwɛ me obi wo ha wo a wote ho unya akyiwade bia anso papa odo ba asase so de na waye o maame odo ba asase so de na waye de na ona na aye de omo aye na osofo epie ye na omo ye ho adwuma no eno de nyina ye tie sompa asovo na de omo de hinta na obi enim no Nyankopɔn so de hinta bia eninim ɔse de oyɛ na hinta bia ono Awurade no so wuti nyi no kro ni ma no enti ahwɛfo na etiefo o wa adwuma yɛ o mpa bɔbɔ enti akaka bensɛm ne nuama o de hyehyɛ obi so obi na yɛ beye sɛ beye wɔ hɔ na sɛ ɔte sɛ twerɛ sɛ no ka beye sɛm nuama yɛ bɔbɔ so no is more than beye efise Onyankopɔn no say na want to aso edu 10 enti se abusua no obi enyini du 80 years a 80 times 10 800 years timo aye wo mo ho ne nyina mo aye wo mo ho nyina bibia nyame bia no abenya bi obenya nyame hyira mo na onya mo kese enti mo bebre enti gye so hia obi a osra nyame somo enti no mo ne yeso ye woni pa onyame nim wo enti na obi tufo se etoda enkobon paye hye wo dan mu emma osofo bi amon paye ma onipa no odaada ye what type of prayers that we be sua ne ha empaibo no gu ahodo ye were alone with God ye were empaibo bi agese obi boma enti wo kan James chapter 5 o se mumu bi yare
momfra asafo no mu mpanyimfo ɛne nti na ɔse wankasa o yare amembo ɔse fra asafo no mu mpanyimfo na ɔmmra na ɔmɛbɔ wo ti so mpaebɔ na ɔmo wie a ɔmo nsra wo ɛnwo Awurade din mu ɔsafo kan ma hwefo na tiefo na sɛ wayɛ mfomsuo bi mpo a Awurade de ayɛ den akyɛw na wasa wo yade tie won paebo bi a Jesu obi yɛdan ebi bɔ nyame bufu ɔman no ɛbere a Aaron ɛkɔfa ohoni no mo som yɛ no die na nipa yɛ frɛ Moses ne sere Moses sere ɛna onyame so ɛntu hia sɛ obi sere ma ɛna nwumre Awurade asoma me my God sɛ me mesere ma wabusua me be sere ma na obedi adanse ma sere ma nipa pi ama na waye nhira obedi adanse ɛna gi Awurade di na ɛna obeye nhira yɛhwɛ James no na da hwɛ for yɛ mɔ mpa ɛna yɛ mpa bɔ no be 10 minutes strong ɔse mo mu bi ehunu amane ana ma ne mo mpa obi bu ato ne yɛ mo amane nto aye yie nwom mo mu bi yare ana ma no mfra safo no ɛhɔ na me pɛ no mo mfra safo no ma de ti no akasa wo ahyɛ wo da mo bɔ mfra safo no mpanifo aha na to aso mo mɛbɔ ne so mpa ye mo na ɔnsra ne ngo Awurade dim na gidie mpa ye bɛgye ɔyalefo no nkwa na Awurade bɛma ne so na so ayɛ bɔne bi a sɛ wayɛ bɔne bi mpo a Awurade de akyɛ ne gye Yesu so ma asuafoɔ no ɔka kyerɛ wɔn sɛ ɔmokɔ abusua bia mu afie bia mu obi biara ɔmode ne mfomsoɔ bɛkyɛ no no ɔno Nyankopɔn de bɛkyɛ enti yɛwɔ nipa nyame afrɛ wɔn a wasoma wɔn with mission sɛ na Awurade asoma me ɛyɛ Sumpa TV so ka yɛ ahwɛ from Monday to your friend is a Friday ka ɛtɔ da yɛyɛ asɔre wie o ansa na yɛaba ɛtɔ da yɛ free akɔyɛ watch night wunti na yaba sɛ na be abota enti anyame do wa ba asa enti na me sɛ enyo bia na obetimi aba me nkyɛn enti na me sɛ ɛtɔ da atena fie hɔ na di me nkyerɛ ya me na o kyerɛ so na fa yɛ adwuma na wo ne me mɔ mpaeɛ baabi bi ɔhwɛ me firi bia na ɔbɛnya adanse bebre ɛfrɛ edi adanse ɛnkyɛ yɛbɛma mo a yɛne mo som osida awa yi so mo so mo de mo adanse ɛba memene da ɛtɔ da yɛ afa memene da ɛbɔ anopa ɛyɛ 6:30 a yɛbɔ adanse over 2 hours ɔmo a mo tie me kyerɛkyerɛ so ɔmo ne me bɔ mpa dodoɔ no a pempem na edi adanse wo nso so obedi adanse ɛnɛ nyame asɛm bɛsɛ ya ye gyina so bɔ mpa kɛsɛ Awurade Yesu ɛnɛ nwumre yi wakɔ de ahintasɛm na ba yɛ mu bebre yɛ di mu fɔ yɛ gya no ma yɛ bɔne na ɔmu ni hɔ na ɔmɔgya ɔhaw apam ne nome ɛne ɛhyeɛ ɛna ato abusua no Awurade ɛnɛ dɛ home mmɔbɔ fa yɛ gya no fom soɔ ɔmo yɔde ɔmo yɔyɛ akyiwade ɔmo yɛ yɛ tia wɔ Awurade Awurade fa kyɛ yɛn wɔ Yesu dem moja no Yesu moja no ego covered no wo Yesu dem bie wa no na bompa e bie wa no yenda yesu aka Awurade wo zalo enche ho Awurade fa chaya ni Awurade fa chaya Awurade ya fa Yesu osese ya prawo ka yo fam so Yesu oni odonfo so bi ya fam so be chaya no be ti ya ho so nyoma ente de ho sura bale fa ka wo so wo Yesu Yesu mo ja sheko kaba de wa na fa bompa be one never bompa be one never bompa oh Yesu dem oh Yesu Jesus Christ Monko so na mon share link no say enempa bon anu aye den yes Lord empire dikan ye bo mpaye akọ ebusuan ye firim osofo ebusuan bo firim kro pese obotan ne ya brabo kra eden o pese on nyame nante a eden
den. Oh my God. Ebusua bi wa esum kan bi afa ebusua no. Enti Bible say nyame abodie mu po na esum akata bu no ni. E na Onyankopɔn kan say enye han Genesis chapter 1 verse 3 also Onyankopɔn kan say enye han and answer na etime ye han. Ye bompai say onyame han toy ebusua ye fu. Yesu din mu. Esu kan say Awurade Yesu. Awurade Yesu. Ena nwumre yi. O kan say enye han. Ena ye han. Ebusua me free mu. Me papa fie. Me mama fie. No me biara. Boni biara. Echiwade biara. Ebusua na ye. Ama esum. Akata ebusua na. Na niema edi minya. Awurade. O han no. Ento me fie no. Ento me ebusua na. Ento me ebusua na. Say ya. Bia wa no na bo pa. Of Jesus Christ. And God said, let there be light. Yes, Lord. And there was light. Tiamu said, light. Erade hein. And Tabusiano so. Wo Yesu demo. Amen. Mo Facebook no so mon type amen. Sabre die. Now the documents see go fidie no so o nsu aye baso see that our maudi nsu say so san ya de eya nwanwa adwuma de opa bi afaye o documents bi o CV o passport o ba bi abronsam fa no mum o nua bi o ba bi ukun bi o ya bi o ni o chen fan photo so o hia say ya email o ya teso fa o phone no to so na mo mpa ye bompa se na nyame etumi wuram osofo mpa ye edru so de ano oden ebusen bia ne ade a nipa bi hu se edi unya obo abusua no ofiri monte men som nyame bone akyekyerɛw ene o srɛ Awurade sɛ bone kyekyere ensan abusua bi ofiri mo osofo ohia ne sikasɛm ho ɔden obo aware ho ɔden ebi wo ho awo ho ɔden abusua bi yade na edi nya and if medical doctors could believe so on say medical doctor enyo mo nyina na omo ye honhomfo asɔre ebi so ye ha adesua no bebre sɛ na asoma for Paul suade ama eduru baabi na adesua no kra ama Paul kra na ye den na adwene no na ye asɛe ansa na nyame de ne sa ye den e kan no enti ye toa so omo kra no ko omo bi saw the family background history so bisa yade e wabusua bu ha say yade na e ha mo diabetes any friend fra ka say Awurade Yesu ade biara edi minya menema enya eya busua hye ebusua pam ebusua nome se ya Awurade giye free mo menema meneme kru meneme yere ejuma mesika sem ma ware sem ma pomoden ma kwentu sem Awurade giye free mo wo Yesu demo bia wano na bompa
Jesus Christ. Obi shame, obi tie me. Jesus. And then nyame asem abenyina ose osofo onemea. Be say ya de ekoso wo yebusuam. Bible say ye gitum ebe ye adwuma ya mpreso a enye adwuma enti me no kra adwen cross ye nyi ntum. Amen. Moja na ehwegu Calvary. Yesu moja ehwegu Calvary. Enkasa mo obibi a wo hwem a wotie me. Eye abusua yade Ewrade nyi wo mfiri mo. Ye awaresem eye apamade eye ehye no Ewrade nyi wo mfiri mo. Ewrade nyi wo mfiri mo. Ye awonsem Ewrade nyi wo mfiri mo. Ye sika sem ne adwuma sem Ewrade nyi wo mfiri mo. Ye akwenti sem ne ohaw Ewrade nyi wo mfiri mo. Ewrade fa ne sankan ano me ne mfiri wo so na ehye no tra. Ewrade nyi wo sese ya. Ewrade fa ne sankan fa ne sankan ma no fa ne sankan o shebere no wo Yesu demo. Amen. Amen. Asofo empire eduru suni ahwefo ne atiefo ye bom paye eye gusua e bom paye sa aldea ye beto ye a edinya ya beye Kristofo obi hwem osofo oyo osofo anso ade ni dininya oyo difo edininya otimi kanyame asem otimi bom paye ma manfo otwe akrama Ewrade anso de wabusuan edininya ene obi ma nyina edane kohwensanfo ebi ma nyina edane akromfo ebi ma nyina esei kasa Ewrade Yesu ehye na ya to amaye no eye limitation no enam bone no enam echiwade no Yesu moja no enyi ye mfiri mo enyi ye mani mfiri mo ense sese ya ge wan na sabon of Jesus Christ. Obia all shamia o tie me. O tie mo say I break out. I break out. O tie mo say 3 times say I break out. I break out. I break out. I break out. In the name of Jesus Christ. More space in so mon type of I break out. And obibia all shamia o tie me. Ewo Europe. Ewo Asia, Jesus. Ewo America, yes Lord. Ewo Africa, Jesus. Ewo Ghana, Jesus. Ewo regions be associating regions, you know. Yes Lord. Me bomb pie man. Yes Lord. Say echiwa de bia wabusu aye. My God. Abaya apam, abaya nome, abeto hye. Jesus. Eda wo so. Jesus. Ewrade yi wo mfiri mu. Amen. Oyi man mfiri mu. Amen. Onyi wadwuma sem mfiri mu. Amen. Wa ware sem. Amen. O Kristo som. Amen. Onyame som. Amen. Ewrade ma wo ne wo ho. Amen. De ho sese ya. Amen. De ho sese ya. Amen. Moja no nwaro. Amen. Moja no ntwetwanyo. Amen. O Yesu demo ka say amen. Amen. Eno bompa ya gu nsuo ne ya documents so enam say ya de mere na ya adwuma ya mere ya ya be. Ewrade me kan Psalm 107 verse 20. Also soma wasem ekoje wo ma osumo wasem kosa yare. Ewrade nsuo ya pagya o TV ni radio yi so. And one on here sumo Facebook and YouTube ni nyina ni Twitter insuo yi nyame tumi mo wuremu insuo ni nani Yesu moja and nani ayare sensuo and nani miracle water ade bia o made insuo be ya adanse ni echire
obi bi ɔde ne documents ne CV adeɛ biara ɔde ato TV n'anim mebɔ mpaeɛ sɛ mefra adanseɛ to so Amen. nyame nsɛnkyerɛnne to so Amen. nyame favor nto so Amen. nyame grace nto so Amen. wɔ Yesu dim amen Amen. nyame nhyira wo pii ɛnɛ wo a wayɛ victim ɛwɔ ɛnɛ nyame asɛm na ɛbaeɛ no yɛsɔre frɛ afidie so pɛ yɛde 1 hour mede 1 hour asi hɔ bɔmfrɛ me ne mo bɛbɔ mpaeɛ ɔkyerɛ na nyame yɛ adom na Yesu ama a yɛba yɛbɛbie line no atom yɛbɛtoa so na wo nso wafrɛ aba afidie sɛ na saa berɛ deɛ mede 10 to 11 1 hour asi hɔ sɛ wobɛtumi afrɛ na me ne wabɔ mpaeɛ wohwɛ wo screen anim a mo a mohwɛ TV no a numbers no mmiɛnsa no nyinaa gu hɔ deɛ di kan no ɛyɛ WhatsApp number ɔfrɛ na wonya yɛ a wobɛtumi asɛn ne yɛ voice note na numbers no ɛyɛ 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 000 000 967 967 number ɛtɔ so mmienu 0557 0557 30 30 90 90 80 80 0557 0557 30 30 90 90 80 80 0557 0557 30 30 90 90 80 80 number ɛtwa to yɛ 0553 0553 53 53 53 53 89 89 0553 0553 53 53 53 53 89 89 numbers no ɔfrɛ me a wobɛnya na yɛfrɛ fidie so no mɛnyi wo TV no ne wo radio no mfiri ha na yɛfiri asɔfo no bi so ba ɔmode nyamesɛm ɛba na ma me ne wɔmmɔ mpaeɛ mɛbɔ mpaeɛ sɛ mede wo dam hɔ so hyɛ Awurade nsa Bible sɛ yɛbɛda na yɛnna bɛyɛ yɛ dɛ ɛnɛ wobɛda wo a woyadeɛ wo a bibi haw Awurade mfa ne nsa nka wo ɛnɛ wobɛda na wonna bɛyɛ wo dɛ wɔ Yesu dim amen nyame nhyira wo Yesu ama a ɔkyena same time 9 to 10 yɛne wobɛhyia ɛfiri ɔkyerɛ kɔsi fiada ɛwɔ fidie so nyankopɔn nhyira wo